ko wanim e wo abrabo mu ana o manfo ano edi wachi saa ene ye bre a wo bre ana se bre bia wa bre twam nimu ye die a ekoso wa abrabo nenu na afi ye ba ba twene dia ma wo eni mo bisi no sha se na ben a ne wa ye ntam saa e ba ne sen wo fa hi ensen bebre ni nyina ne ye ka edi wo fi se ne be ya be san wachi wa abrabo na eno ene na so ama ye bia be makeche eye anyomtufo ni bi wo hono a wana be nu gasa ebinom kura buno ebedu be na wantam atete ne mu ye nuanom kecheke wada so ejiri mu papa eyi na nsentam na ekoba ni se wonu mienu nyina papa ewu abo ai be kire keche Andrews ene keche Joshua onu mienu nyina papa ewu abo ne no na pe ese bebre o mafo kan etwe na basa ne sre na ba ne sen na group mienu de munanti ko muina mo papa no so begua mo de sentence bi ani mu bi hyase Ghana for kasa o nia Ghana for kasa papa ye be bomo de anu asem na si ho no na wo ani anwan na kono a untokura wo betodu susu peke eno enenam so na keche ye Andrews eni Joshua wo kasa some Ghana for and say one na edu one papa no papa ko ye bibie say wo bepe edin anaso be acting na be wo man ya ni enye no brother if we say what to akwan wa ye adwuma wa ye sika pa enti ne say e ko ba ne say ebia enum to adwuma wo ye na won timi ko wani wa grabo na enam so na nei omo papa no ma firi mu a na betin aba ne say wo man for be dwene say ebia wono na do one papa no papa ko ye bibie nemu say sambre a ye kase ni pempem so ro maduro e wo enum to mu anye Ghana hanko wi asafa na nyina wo ni ahyetane de shi ni ma e kire ese afei e na wo bepe say wo be nyankoma de amwaye atinka behwe anaso wo betiki unity in sama wo manfo ekeka ese wo do papa no na akwaje ana wo do ma koye bibi se o manfo eni ebeje wo anwo ko ne de enye no kure da na so asam ne yedwe ma wo na kakra o de kire se Keche Andrews ne papa eguye eye efiada 21st May na ade ache memene da kusada adwada na fe Joshua so papa so da komiti enti ne sa asem yi de ewo mse Ghana for ye kasa de na so no ase de enti ase enhye de ni mu papa se enuanom ana asa da fofo amoye se enuanom se yi na mo ye adwuma ba wa ka bo mo aka hwi tuma esi ntuma ni kama se ya ka mo kuma ni wa brabo wa wofo no ana ase mo papa no betime ewu abom preko pesa de na watch ba ko na ewu emu abrem eno eneja Ghana for kasa bibiri nemu Keche ye Andrews ene Keche Joshua asama wo mo kan say wo ma ko nya wo mpe emfa ma wo no if say Ghana for de yenim ene say be say ni pedin de nim say de efin ebe bata obi duadie bi a wo de em say enke be pere aka say o ye nua membe yi de wo ya de wo nyum to koso ade a wo nyum eto aso mo baba pa eyi empo ku a ro na to wo nyum a eni je pa ade pere wo no de one yenesa de mu one no anase dia ehwa yehwa enhwe na entwe yi na no na wo beso an gongongo ni yoyoyo wo de akotete wo manfo obi kan ye se ye do ase be kosi kwa se do kono no na fe bi aba bitu sana Ghana for yusuban aba ye enti ensusuye ene adwen a ye wo e wo wono titi Ghana for se de wo dwen e ma Keche eye Andrews ene Joshua enti sada enti Ghana for enyai won semka enfemu afe ye toaso na eye ye maame agrada ne nsemi de twagua na sese na boye se Ghana de wasamba ye so mu de yo na fi de jema bo se tu prekope na wudi ayira ne mu ye maame agrada ade wo se ne nipa enti ase ese Nyankopon afre no wono de won te ye kra wo de ne kra ne nipa de esi ho ama nipa nyina hu se yi Nyankopon wo timi ya de nyina na wono agrada ase ye besesa na aba na ba di Nyankopon edi no enya ade a eden enya ade ehu enya ade a enwo bi asa se Yehowa twedi ampo Nyankopon kwame basayado wontimi enye bibisa nti woguso a kasa e social media so na enam enusunti wo de ensembi atudwa na nasema wo kanyina ene se sambre ewiye bremu a ye duwe no ade a ebe ejapade a ehu behia na ebe sombo amede be nyina
ɛne sɛ deɛ bɛgye twɛdi a Onyankopɔn adie na saa bere yi a yɛwɔ mi ɛnyɛ bere pa nti sɛ nipa bɛpere agyapadeɛ nipa bɛpere ahonyadeɛ na ɛwɔ sɛ yɛde yɛn nyinaa ɛto twɛdi a Onyankopɔn so na afei yɛfa Onyankopɔn sɛ yɛkra ɛne yɛagye nkwa na wɔno ɛbɛyɛ yɛn agyapadeɛ sɛnea ɛbɛyɛ na dama anaasɛ dankwa mɛbi no Onyankopɔn ɛpie n'anim onyam a yɛn nso yɛnya kyɛfa ɛwɔ n'ahenni mu na saa asɛm yi a wɔka yi no ɛyɛ nkwanhyɛnsɛm kɛseɛ paa na ɛbɛtumi apue fi obi te sɛ wɔn agradaa no deɛ na ɛwɔ sɛ nnipa nyinaa agye tum prɛko pɛ nnipa nyinaa agye tum na yɛsom twe ɛde kyerɛ sɛ wɔn baabi a wakɔ fefa baabi a wanantenante na ɛnɛ yi wɔgya ne kra mu ɛde ama twɛ de Onyankopɔn na waka sɛ wafa no sɛ ne kra ɛne n'agye nkwa na wɔbɛka bibi sei no na ɛkyerɛ sɛ wɔnim deɛ wɔka ne nan esi biribi so wɔnim nea wɔamu atwam a ɛnɛ Nyankopɔn afɛ no so wɔnim deɛ wɔamu enti ɛne wɔka sɛ sɛsɛ nipa ɛbɛpere ɛyɛ nkwagyeɛ anaasɛ nipa ɛbɛpere agyapadeɛ ne yiedie biara deɛ ɛnɛ na ɛwɔ sɛ ɛyɛ twɛ de Onyankopɔn ɛne wɔ sɛ yɛhwɛ n'akyiri kwan ne ɛma n'asɛm so ɛnɛ yɛ prɛko ɛpɛ wonnuabaa maame daako a nsɛm masan ɛde aba abɛso no bi mu ɛma ɔremfi sɛ abere ne abere nyinaa no bɛsubscribe like na hyɛ na ɔne bi nso nya nsɛmdɛ nsɛmpa a ɛkɔ so ɛwɔ Attention TV so ɛnhwɛ ne nyinaa yɛntimi ntena asomdwe mu pɛpɛɛpɛ meda mo ase ɛma mo